Adjoa ya mawajo. Mejemusu. Yetu ngacha uhunso ayefe. Oh, sao. Mpeni na waye. Na ukoshe. Me kwashe me kru ma chem odan. Inti odan ha na ofri. Ha na me free. Oh. Nyame ehiro odan. Na den na ekoso ma me. Okay, na me ye adwuma no. Me koye adwuma na obo se na yare aba na mum na manya diabetes de daada. Me nya no 2006 ni. Oh, okay. Enti me triti ya koko clinic na me ko me triti ma me ye fine. So akire no afede mo ho na yare we kakra besum na we be abesum mintimi nti hospital na me deda ebi a me kase me koye adwuma kra na me yare na de me asan abafi nti me hwa na edi na me ba afi me ma no ka se me mra e no mo pack me ne me nya se me omo ma me ntwen me mra me tena fi na me nya bibia nti wo free nkran no achemodan e na wa betena e ho na ma betena be ye mfie be ye sen ni mfie num ni oh okay mfie hu wa hada me she fie nko a je se anye se me pie efie na me she se bia me call hospital na se makọ no ma faka no ma ba fi nante ekura me nam kura no kura bi wo ha enye mame na me de she fie nti nkwara no se me ntrance ma me nsan nante